Ɔsɛ all the regions kɔ ɛyɛ African story ɛbɛboa me nyinaa sua deɛ mu. Ɔsɛ kɔ obi yɛ bi ti nye sɛ kan na wabɔ no so a anaasɛ kan mɔbɔ no sɛ 1 cedi mpo na menya mu kɔta mpo anaa half mpo a bɛka mpa nan memfa si no kɔ Netflix ɛne ɛbɛyi adeɛ a na sɛ ɛne ɔmo apɛ sɛ yɛayi no, ɔmo ahia no ɛde ama ɔmo. Ɛnka ɛtumi ayɛ nkɔ biara nka Burkina Faso, the whole Burkina State obi aso Nigeria, Mali, nka obi ayi ɛda YouTube na obi atwe ne wɔ ne phone so, nka obi ɛhwɛ. Nanso ka yɛ abɔ wɔn bɛyɛ dɛ Africa nyɛ sika fɛ bi yɛ yɛ just promotion kɛkɛ sɛ ɛbɛkɔ international. Ɛnyɛ sɛ yɛpɛ sika wɔ ha na ɛfɛ nipa 500 aka kɔ 200 kora ɛnyɛ 600 nipa kora bɔ bɔ ma yɛ yɛ sɛbi so a sɛ na ɛbɛ promotion kɔ ntumi ntika na aba adwuma nankasa ne mu ɛwɔ ɔdɔ no na mpɛ sɛ wei Africa yɛsɔle aba bi ba na ɔyɛ ade papa a, let's support him. Bɔne ba a, ne yɛaka ho asɛm, ɔno sɛ yɛbɛka ne nyansɛm na wate wate sɛ ɛhɛn. Na mmom ɛwɔ sɛ yɛpogya da ne papa no ɛma ne kɔ international sɛ dɛbɛ bɔne nɛ.